NDC amanyoko no adan nipa obabe running mate ama Owura John Dramani Mahama edi Sanso na opoku ajaman wode nsem bia tudwa kire se wo mu de anye tobe wo mu ka wo mu ye ebi kika ho na nwume yesi adwade ba beso mo se enwume no nsia akan kasiase da wampam diama Jubilee Hospital wo mo na ebu ama esika na nwume fu adwenche no fa 0533898915 text message and WhatsApp ya bekenka ma Facebook live on so be hwa Ahenkan 93.3 FM na de adwenche no afọ no mo ehon so ya bekenkan adiama didi na daroma odia tum yopo information centers ebru aduonum kwaduosia ebi wobono mantem ebi wasante mantem na dodo na ewo epoe mantem a wo magya tum prekope fa kase ato apete medin edi kwaku anin kusi buadum anwumre yi mene afia ampofo wan afi nsam ni nkyeremu ani nimfiti ase eni Ahenkan FM what wasum enawie ya bo beye nomba ko no mienu ntem ene ete se soafo abede chwohwe Ghana yesika sam totoye so a sanso amra hyebedwani ewo edwuso abeto ampeso so asantemantem onumnyafo John kuma wato nananom ewo nsedo ya na owura yi wanya finhya makomako aduana anum enka bosumi we afiwe ya mu August bosumi mu na nkobenya finhya aduana nsia 46 years amane ya tetene se no owura no ho edodo no ntina hyeda nyina ne naso sa sede omafo tumi komra hyebje fie ekodi wo mu dwuma ko nnwuma so ne de ekeka no na ni mpomu ensisi so santi ono nye obi a na otumi koba papa bia santi no kakra na ohwe ni mpomu enumu na enam so a Owura John Kuma ede afoma to nananom ewonse do ye hwa ba kwasem kakra afa Owura John Kuma ho a oyo nipa bi a ne nchi ankasa baabi ofi people eye edwusu oda ho eye krokuma bi a kuya pan na wo mo ye ewo edwusu mansiri nimu ewo asantemantem Owura John Kuma ekọ SHS ewo Opoku Ware Senior High ehonum na kwaje ne ntete ewo Entwaso School mu Owura John Kuma eyo obi a waware na ne ho kani ede Apostle Owura Yere Lilian Kuma oyosofo a ono na da Senior Pastor of Disciple of Christ Ministries Worldwide na ne ma wo mama makomaku ensia one ma mesofo yi wo ma wo makomaku nsia ena afi nkrofo ma ohwe wo mso ehwe kan enu de ebubruja Owura John Kuma na oye managing director Emma Jack Associate Limited eye ekuo bi a adansie hu nuama ene de ekeka ho ena wo mudi hu dwuma eno ena na oye panyini po otua no sense ono ana dwuma enti anu mu a na oye ye ne business kakra na 2017 omampani na nado epa won se omeye kwanchefo panyini obeda National Entrepreneurship and Innovation Program ano ewo 2017 mampani ema ne said bre Owura John Kuma beji said bre we obaduma pepa kakra afimpinu ni dun wa 2018 na fi pepa ya mani said bre no wo mu hunu se na dwuma eso ani papa na aban na ni so na dwuma yo enam so na fi a edisu biem 2019 mampani na nadu dangwa kufuado ede ni asoafo anase nipa oni wo mu ya dwuma na wapapa wo m se wo mu ni mu ya dwuma no enipa makoma kwa aduonu 20 ode wo mu din ba bonten se nipa aduonu we die wo mu ewa ho brase wo mu buade na wo mu ya adwuma no suye no na Owura John Kuma din eka ho bi ene se eneya die eba beto dwane se nipa we wato nananom ewonse do ya na asemi si yeyi enam so yamane boni amansan chiami kodwo oben mreku ekopiem ewo Owura John Kuma ni fie ewo edwuso asantemantem mu na okopie ni fie onom no sade omanfo bi ewo edwuso kronumu party ma NPP party ma ene afia busuafo bi ebuam na twa dwadwo no yentie de ekoso ewo ni fie Sadia mupana muzakai saso sadia mupana muzakai
But you see, Alfred, getting more it's a hard pill. Enti we ye de ekoso wa bra ebusua NPP party ma ene adehye bi wo edwuso ete awrewusami se wo mu dehye wo mu papa wo mu futufo wo mu bibia ena wo mu bomena se oye amansan boafo owura dwonkuma wato nananom wonsedo no de esiye ne esu omanfo bi sunu no sasa obi abekobi se de mo pa na mo nsaka ene de keka mo amote wo masum enta ho nsem bi ene kotieye eno achi yaman boni note hana kokoti simonten ene Ghana fo bi kokasa se bi oman ene amamuo se enkrofo bi se wo mu ni onum a aban bi enu wo tumi abu oman abu ni ye se osoafo abedi etwahwe sikasem so na wato nananom wonsedo Ghana for den na mo kafa ho de Ghana fo bi nso kafa dwonkuma ni wo no ho eni same way they through I shock me. I shock him. Hey, Ghana, this is Ghana than BBO. We have politicians in here because these politicians are going to me who they mean come better than Ghana new. Ghana may share me now because politics better Ghana. So shocking. Sad. Yeah, Ghana are share the deputy minister of finance there. We any packets were. I can say money must be forced then. Ghana is share but we like a foot to say other politicians no if say I'm very careful. Yes, Yamin Fanny Crazy. Yamin Fanny Cra NCA ye we Ghana for bin so Diomoka for Ura John Kuma Wuno and Hono. Na Yanko Amaso and Yamiadum Yansaka, Yaman Boni, Amansan Chamin, Kojo or Beam Reku, Akrawadaruma, at Utimin Kamajo. Bibiabo Cordier. Come back as a radio and fair on says half a year home, Tiasa or Tokakra. And another. Oh, said you won a ban, who's that? Oh, would you hot ye name so would you now so quanya a befaso abano and then I some no. And then I some no. Amansan or Daroma. Said ya wo kra wabutu utwa mfoni amanya ukopie adwuso ana ni fie ene kumase mo nten so asantemantemu a se na omanfo so owo no se na omote asem no omo reaction te sen twa mfoni kakra ma wadaroma minia medase na sidi wodi kan dia tu Ghana ne Ghana nyina antaka ne asanteman ya nte asemde menyina ne se emrahye bedwani a wodina edema this year was just about Promotional so no prayer na yeso afọ be di akire na wo man yesi kasem na ye da sore ya se ba mo wood me kenten krechi akosta bobo ano atabiri no ko na ene se we piem wo adwo a ekuru no mo yedi abu na esu ma esu kwade esu aso mo kanyira na se mo sembo fotu so mo kanya ne se amansambo akoye o so mo kanya ne se die odidi ma bidie ene ne wo koye o ene geso ubedu kronu ma ala waba na any part ni panu for ye so bon komo na mo no na me se asem na bo wo mo pusa nti wo mo ti asem no kwa do mo njindi ti omo bwa akọ enkan akọ jinchiri mu aba antana omo ne di nkompo enebo no nyamfo jonkuma ne kasa mafo ne bo nkomo na wo chiri se enu a echi a na MP ewo emposu aso kuna ne yade no mo ye ense mo bo anan e na ko pie mu wonkan womo afa na ko Germany akọhwe ne ho yade a obuduru so hum ba mo wutu modern for the content krechi ele fa no koyi
ene ubedru nsi ha ayareho ayasefem areho enkwada nyina esu na de ba ko mo kan se omo se papa yi afibia so a tunsa eni nyanka bi won fa ho se wo ye hwan na no ma so mbuza nyina na se bo afọ bebi ne ma me mpo de so wa fu mo tie ye se ne ba na wu na ani ya sabna ho papa ne ba sentiment dem ya nya san ketwa mi ya sabna fe ne ba di awreho nti ma ya yate ma yenja na kosofo ni di akiri ma yen yama ne boni amansanchiame kudwo oben mreku ena mote ne no kopiem wo ni fie adwuso ne party mpenifo bi ne personal AD kasande oteye ena ode tu yanim no Jenkwa yanim awasa awrahosemu imu ena busua ayawrahosampa Mr. John Kuma has 2 children ena na ye kasei chase wawo jajajajajaja we dia Mr. Kuma has 6 children waja wo mu ho ya akwakoda ne awrahosam ewo Ghana ha na enumu His Excellency na nadodankwa Akufo-Addo chima piesie ya wa awrahom timra ne bono beba fom kakra na awrahosam no atwa fam na nadodankwa Akufo-Addo enso akruchire nsama hodro de agu ni social media ne so Facebook ensam a wode abani ni wose ne wura ho papa sa awrahosami a ababa to wo mpofri mu se so afa be de akira wo hwe sikasam so ya wosan so eyamra hye bedwani a wogiram de made hye won wo dwoso abato mpeso so onimonyamfo John apontua kuma ya wawei atene shock ni nsuru mu te na sa owo ya ababedru MPP amanyoko ni ono ankasa ka ho bien amana boto sepa se onipa ne branch dan kwa animu 45 years emfia duo na aduanan enum de won hyeda nyi bia ni nchenko na animu nti owo ya kwakoye ewo bia na enya ni brem enu nti amaye kasei chese babia dundum chese babia yekumo ahoɔden nyina brase esanse woni a okura adwene nyansa wode bo brade ba de sai na ba mo wuo de ne nsanyunyu to ne so nti ya kasa de amana botopa His Excellency na nadodankwa Akufo-Addo kire se onimo no da empo na ani pipi amanyoko no ewo efie ya no momba abandwa no so na so momba je Ghana kunwa no ntena so mba amamuomu no no mo fie no opposition kwasi broni na kan brofo opposition wo mo opposition no kra no papai ahokeka ene ni nuoma bi ensi yo honhom ahobrasie ene ni trimu kanti ene wodi nim no wo mo opposition ni nyina o ahobrasie sa nya krama ahobrasie ni bi owedia ahobrasie firi suru mu suru the Bible say yanya ni bi pepepe na enumwa ne se wodi benya atumi ba ye mampani abesisa bre na wanim papai ya wanhunu no se ne su ene ne ban esitie enu nti one no atua na mo bebre ye obetimi de nsese ne bua kase owura John Kuma de na ne ho nimfunso bia oye ni papa ene oguso atwro ne nsam ya ne wo kire mu se na bia nim no kurani esa na ho brase enti no me betina akunya no so foforo na nadodankwa Akufo-Addo na eche ni nsam ho waso wo betina akunya no so foforo no ene wo ti ekuo bi na se wo ti asoye bi asa asoye no ebebo adwuma pa National Entrepreneurship and Innovation Program NEP wabete ya pen wo hwe papa ya ho brase ene nsi yo honhom ene abrapopa wo bonti no wo ye se da bi mame mfa no nkwankwa pani kwa kirafo ewo NEP ho ne betumi aboa ampani ampa wade papa ekwo hye ho nso ohunu na adwuma den ne modern bo a wo boye na nyamia nim no kura ne obronsa matiko no ene Kenya ono na nadodankwa Akufo-Addo ka se se me ba ne mpre to so mienu dia
meya papa suafo abedi ekira wo hwe sikasam so esan se bede no ko nip ho no eye asoya mete no foforo kora ahoɔden ne agya bi ɔde kɔ hɔ no ɛwɔsɛm ye no suafo abedi ekira no hwe sikasam so ampani ampan so meyɛ no saa no oh wɔde ahoɔden ne ahokeka ɛne wɔdɔ obuo soronko bi ɛna ɛde yɛ adwuma no a na wɔhwɛ akyire ɛtwɛ ɛboa magana sikasam wɔ ɛkɔ nanim wɔ suafo abedi ekire wɔyɛ de obɛyɛ bia sɛ Ghana sikasam wɔ bɛgyina abrane no ɔse sɛnea ɛtu ho akyɛw sunsum ekura no na de bia ɔwɔ ɔpepa sɛ ɔbɛpagya n'afoɔ wɔn mu a wɔwɔ fam no papa no timi sɛ sunsum bi tinimu a ohunu sɛ obi ɛta fam a wɔpɛ sɛ wɔpagya nipa no na ɔne ne yɛpɛ saa akoma pa ya ekura no eni okopiam ewa adwo so mpatam wɔ Ghana ha nyina da so obi ade nani ko atwura wisi a ehwere santam ahunu sɛ papa no ewo suban soronko fefefe bi ewo nimu a enu ntinam so ma enkofo bebre no a enim no oyɛ nipa bi a wɔ mbra dwuma na wo bepiam wɔ MPP amanyɔkuo nim ewo honhom ya wɔde ahwa sɛ ɔbɛkorakora adwosofoɔ saa ya enei adwoso enyi firi adumu ekwa adumu afen so no papa ye ka na sem ye ne wato a enu nti ama na nado danko akufu ado wabutu yi ene wo kireche ni nsem se ye ba eni pipia manyokuo mu o ena afa abaye otiso se wonyi kakra wo sikasem mu a papa yi na ho keka na dwene ni nyansa eka ho ebi na da bia so ade bia si na ni so ne se ye ya ade ma ade ne fefe na so aba opese wo che abanuma obia nya bitafre opese ade na ye ya aso akutuo aso popo aso atia no opese wo tia mu obia nya bi eche no no so eka bi hwe se aduane ya ye de ahoɔden nyina na ye ntie na aduane na bea ene emuma ye ndi bi saa sunsum na ekura no ema no edanso ewo na afom ema ne danso ewo ninjuma hodro a wodi nyina demu ho enu nti ya hwere ni pakese Ghana ni people ya wode ne kra ni moja esi honom eprete yese ka Ghana ebekɔ nanim wo mpuntuo mu ho enu nti sani ade na ye no enya aba beto odwase wafiri mu na mekra atimi mu adwane kɔ enu nti na danko akufu ado nam krata so ede ya konsam ema oyere afe ne ma na busua ene pipia manyokuo ni mu ma ya wono mu adwoso abato mpeso so o manga na ntwo ene ni ntwa asem obi a wododwo nkuma ya ene watia ma waboto no na danko akufu ado se omo nhyeden na nyankopon na de ma wono a ena agye ni kurakura mu okratai ya wotwrogu Facebook kuruchegu hoi e kire se nyankopon kan ho pi won hira no na wonfa ne ento baabi a ekron onfa ne nto baabi asumdue ewo ni kukum pe sane ebe ya aba ni bompampana na ye nyina ya sori ye bebu atan a yehu na ya sere wasisi ebehia bio no okropon basayi adom enka ne ho fa ne twire ne kukumu din ti na nado danko akufu adon so ensam a okruchi egu abafo ntentan kase no so eno no yemfiri owura dwonkuma ewo nsensem yan na yenko National Democratic Congress NDC amanyoko eyezu eyeza NDC amanyoko no de krata ababonten a TV sam no wo mu chema NDC amanyoko no apa obenfo na Jane Opoku Agyeman se onye kane mampani John Dramani Mahama Frankatunima NDC onye ne running mate ema wo monkope tumi afi ewa abato yi mu na krata no mu nsem ankasa na mo chese NDC amanyoko no wo mo de wo ho a e ka che Ghana fo ni na se obenfo na Jane Opoku Agyeman ono no mapaw no se o me running mate ema party ni nipa mo to abayi ni so me Frankatuni John Dramani Mahama o me running mate ema urei na afempinu ni aduonu nan afi abato no wo mo emfansie ni na party no echeche ma me Jane Opoku Agyeman ne bobre ni dibre bia wadan na di ni subampa bi ni modi mo bi wadan na di pen no wo mo che se Ghana bribi na oyesofo hwe ye humasua so na ne modi mo so ani papa ebiem Oko University of Cape Coast wo mabakosem mu wo munya oba na oye vice chancellor da na suma me Jane Opoku Agyeman ono ne oba odikan a oba ye vice chancellor ewo University of Cape Coast na nyeso obedi sa dibre na kekese oni ni podikan a
waye oba wabedi se dibre no obe man Kenya by papa obe woso ema wo Ghana anum se ni na kire sampa ema so betumi aye na ode nsakre bebre eba suku no mu ene oman kronkron Ghana mu endi samanyoko no kirema de ne tofo bomu no wo mo chese ma me Jane Opoku Agimade wo mo agini dipa se oka John Dramani Mahama ho a ebekoye ama wo mo ewa afia batumu na enu achi ya wo mo boni din so mera ni metima John Dramani Mahama no ena owura John Dramani Mahama so edina no din sem etudwa wa abra din ba bonten ena o chese nyamianum ni kronye ena wo ho papa so ne obenfu Jane na Opoku Agimai ba be yadwuma se running mate ena wo ho papa osima mi ye nipa bia oye bibi otunu si wankasa sa de ne meye oyi ni yam ye ni ye ebiem na ni suade hunu esoso na ohuni se na ni suade hunu so esoma Ghana entika obeka no ho no ene ebeti Japan se de bia wo betumi aye adwuma ma Ghana fo wo ni suade hunu na afi nkunimdie abeye NDC amanyoko no wono edia Owura John Dramani Mahama ekasa biem na ocha se party na ni abre papa se afio so omunya tumi no na wo mutumi edebeye mpunduduma oche se na Jane Opoku Agimai enya nyamianum ni kronie oyo obi okukudurufo ene na nisuade hunu nso eso ema oman kronkron Ghana Owura John Dramani Mahama so nsemo tu dwa kakra efa ma me Jane Opoku Agimai ho eno no krata ba bontin onipa ne nsa hyase eye twetwefo panyinuma NDC amanyoko no Owura fififiave kwati ono ena ne nsa hye krata yase a wo mo kyese obenfo Jane Nana Opoku Agimai ono na running mate ama John Dramani Mahama Ebusiama yenko yanimu ena yegusu ejina National Democratic Congress NDC amanyoko no emu se ni ye ukro nani na ni ada ho no mo wan no ayampa ani dis amanyoko no ayi de obebo John Dramani Mahama achidom na wo makwa gina kono afimpinu ene aduonu na abato ni mu enu ntia ka se running mate edema eni dis amanyoko Professor Nana Jane Opoku Agimai wono so de nsem bia ba betu dwa se wedie agro nyentokwa ni MPP fo pede he wo mo mecha de potia eni MPP fo betimi aye ade kro a wo betimi aye a esen 24-hour economy ehyehyeye no wose wonum enya de 24-hour economy ni ba ya pe wo mo de behwi mu ana ya nomfo ne nam bobobbo wo mo hwene se ne sepesep ntontom ya che na hya tuam toa no so de di susu ngo ni bi ena ho hwena 125 ena 25 na se fo 25 and wo mo ke kan sam se na 24-hour economy ni mpu hoda da na de ne kosi he na fa he no so mun kama no ntum na 24-hour economy no ya eni dis amanyoko ne de ba ne nya no bi na mo hu ni wo krom halo nya nurse for shifting cultivation ya bi mu kwa na pani anumre no da bi we aya 24-hour economy edanso wo policy ahoduro mu we no edanso kra enu nti wo ka ni plain e de akira eni pp fo ne se so wo mo sunso wo anhyehyeye bia esen 24-hour economy no a wo mo fa mbeto dwai na we di ne de aba na we so de ne de aba ne ehunu amaga ne yeso wo mu hia ehunu amaga hoho se amaga ne amaga hia amaga hoho ni ka fe yehu mo amu fa bi mba mo hye kire ho ena mo hwene ni bo tutors ena mo hwene no ebo base ebo treble ne tenor sa kwa onti asem so wo mu eka woso no de eni dis amanyoko no wo mu enya kokoti enya maftoko wo mu ka asem a wo mu ye wo mu ntese MPP fo no a wo mu ka asem a hre brofu kanyo mo denti wo mu ka brofu no brobro so agu hwa no okwadio di nkruma form na mu na tro mo madwane ndabi eni dis fo ka asem a wo mu ye enu nti wo mu de mo nkwankwa bombe kase ene 1 million per hwan district ene district ya ba mamu we ene region bia wo so wo mu de mo nia daje esam se sade no mu ntimi nya mo nkoka ho asem kra na wo ntimi spell ya yetro dabi enu nti no wo mu de do mo ho susu no ene mo ka se aya 24-hour economy Ghana ba run 24/7 oman no emu adwumayefo ebenya homie ajwo ma home kakra wose ye nhwade o nurse ni a wo ya pemfo nurse ni pemfo beja na so ya adwuma no oje awo no o medro no o fa ha no o sen ha
se shifting cultivation na wo mu ye wo ho no anapa ne anumre no inshallah anya papa sa edipemfo de be ye adwuma nya anasefo nkwa adokitafo ka ho ehwa teacherfo no okoba no ose ha ewa branka pemfo ese ko pani ba bi dwodwo ne ho wo mo ba at the 24-hour economy number abehye saa ne omani nyina ema ho beto wo mo pa afa na ema ho bedwo mo se kokobia kokko sepa se pemfo afubo so na odi be ye adwuma de lalai enye 24-hour economy ne bia omonya adwuma wo mu omonyinsa ya no omonya adwuma na pemfo ne ntena fie anwene omo ho anwene omo ba ho wose apemfo bebre be kwa wo so no eye stress omo mabio chese wanwu ana ne ba no na afri ne nsa sakwada na amfiri mu ayesio wo mu mienu nyina amba wose eye ekrom ahyehyehye ayentia ade wo be ya adwuma se enya obi enhye wa 90 no wo be ko wo yade o wo nyade o na wo twifa so na wo kawom na de ko ya adwuma enti wose 24-hour economy ni ba anasifu ese afa na mu be hu shifting cultivation ni mu yie rotation no ebi be ba anapa no kura mu ya adwuma kakra na bia ba na bi ko na chese we ba na we ko ye betua mo ka fan na ama ahomia kakra aba enkofo enjuma hodro mo ebete awa ye ekoso wuo ne kura so ebete we yade we achi we ene heart attack ena hwan ebete so kura ma oman mu adwo yade ye tu a ebekọ se ye ti ye tu yade ase ebekọ se nkofo stress esu wo mapampamti wo be ma na aduro we wiase nyina da enko ade onuma donu a wode bekwa akojinam bekwa akoye adwuma saa obi mbasesa no ena obi nso ma chesesi ye gumu ani ye adwuma nti 24-hour economy no a ya no mfo so omonte ase no ase kire eno no na sansem wodi kotu dwa ewo University of Cape Coast akasa hu bi akoso ya ne nyina da ever 24-hour economy policy ni ho ene wode etu dwa ne kura mu wode tu dwa ne wo chem se wa mu NDC fo de ka wo mu ye any PP for no and woman no baba o who ten woman. Do you know why sometimes the woman stays at work until the day of delivery? She doesn't go on leave, she doesn't rest. By the time she gets to the labor ward, what energy does she have? Oh, she went to deliver and she passed. In these days, how do you die? Why would she not die? That's something else. And if at the time she went to the hospital, the nurse didn't know how to find her phone and call the doctor, but the hospital was operating in the night like it does during the day in a 24-hour economy. Can you imagine the lives you can save? Have you taken somebody to an emergency department at night and been told that the doctor will come in the morning? During those hours, do you know what can happen to somebody and what keeps happening? So it is not a slogan. You don't do slogans. The mazin. It's my Ahenkan. It's your Akan Akan Kasiebo and Women offering quick kissing. So we have Fibia no more $1 million. Scan away. Mami, what to punchline? Nipa wuti nkai. Wano ena waye Franka Kurafo abedi achire emprempren Edema National Democratic Congress NDC amanyoko running mate no Professor Nana Jane Opoku Ajeman ansene beto ansem no so ne yenkonko to ademrai ye ko Jubilee Hospital pato so yare akọ no mo umpom de ye obi akọ won be hwe kama sansa nyame adom obroni ye mfidie no Jubilee Hospital ru anso onso na abi wakọ tom fidie no bi aba kama aza a video de hwe ye de hwe kotodwe de hwe more de hwe ese de hwe ani de hwe trinwi adwen yefunu obo oto baby bia nipadua ne babia mfidie me kan majaden umoja bibi bia peso ye mu hwehwemu no ye wa fidia ye didi sa adwuma we wo Jubilee Hospital enti yade an me kan majade hin yade bia ha obia no just go there ko hokeke okwa fo asem tudwa de ye wono ka kire wo mu no be hwe atwitu kama ama ho atọ na ayasabia ono mo ye hwe owi a eduro wo sa wonya no ubenya nini na ewa ayasabia hwa ena mekan wo mo dental clinic wo se opese wo ma wo se fita ana se opese bia wo no wo se o polish ho kakra opese wo se utubi na de ba ku bi hye ho no mo a
nini na de obeso oya wo sene bia ma wo hoton no uko Jubilee Hospital a efidia ye didi sa adwuma no ebi wo hono won be ne kama de amount eye Jubilee Hospital ena wo mu di sa adwuma wi afi ufree ese a ani wani ni problem bia wo no fakọ won be hwe ya ma kama wo mo eye clinic an fidio hono ma wo mu didi sa adwuma wi nti yade bia no ya na de akọ Jubilee Hospital no ma hwe edun dwuma atu asia ma kama e pa chaw Shannon so say Jubilee Hospital one more sanso Jubilee Pharmacy na Jubilee Pharmacy ede ne ho na Jubilee Hospital so ede ne ho Jubilee Pharmacy no hono ma obi a just that wo hospital no premises na sase so ne sikeke nanso pharmacy no ede ne ho enti bi a wo wakọ hospital bi ana wakọ ba bi ene ya twere drama wo se bra beto ana seden a nini na no udu ani che Jubilee Pharmacy a won behwe na won ato aduro ni bi ama kama Jubilee Pharmacy eni kasam ne say odan ni potam ni na won ye adwuma won mpon 24/7 na won ye adwuma okọ pharmacy on ma na 12 anajo 1 awomache 3 awomache 4 ebri bia no obinya won duro ni bi ato oni won nkasa 0244 575799 0244 575799 na oni Jubilee Hospital ne pharmacy no edinsa woso afi 0241784645 achimodan ene aboabo kwantempon ne so biaya efe no amantra eho ena obehu Jubilee Pharmacy ene Jubilee Hospital dwumakuo bi pasase ahan womo pasase ahan 2 plot or more odan kosi asene ne seda kwan ho a wom se omani age ho me patro obefre 0244 878763 0244 878763 uni dwumakuo ni nkasa na se owo asase bi saa ohono mu a na oni wo makasa na afi mu adu nkomo kama na afi baby a enkomo no beba kosie no na mudiasi na ye fe ma yemfa wensi anum se na yemfa manfo adwenkyere ento aso na yemfa manfo adwenkyere no wadaro mati weito na heba for the num akumakunum abedwaso na heba edi num akumakunum abedwaso na igbo mix na heba powder na gonomix na heba mix ena na fever mix endroi so onye bito a ebebo opa eya bibiduro kan ebibiduro kan ti okọ heba shop bia yare a odebe kono uchire mu wie a o se open na nduro ni bi na yahwe yade kro ho na yayi ho aduro e de amount so open dudu atunso afre 0244 774206 0244 774206 na one na Herbal Center impenifo edinsa woso yemfa manfo adwenkyere nto aso e na yemfa kase no ensi ama yemfa manfo adwenkyere embra Facebook ena me kroi Facebook eho ena me na me na amanfo adwenkyere kakra ya wo mu de aba me de to aso e de amount opani ete ede ne de aba ya wo so di frika so se Ghana eni MPP ya hwiri ni pakese pa onimonyamfo jonkuma o se nyankopon fa ne kra ensie ye pa rest well say ya ono so de ne de aba obo ase kofi buache ono so se yo emu oja enipa na dwuni mu da ho na woni made nim defo be ma sei amanyosemu nsusu watwa asapa ya wobo ne bra din sei we free answer wose emu oya papa enzo mokonim ti no stress nyankopon emfa ne kra ensie ye crespo fufu ono so di free ocham aboaje osedan crespo fufu from ocham aboaje to jonkuma. This is too okay. Ono ne kire se efri ocham aboaje so e de ko jonkuma enipa kese atope ye wo osono abusuakuo ni mu ena chese wo mo ahwere within chese afia ba akope o akese afuo mienu sei afia ba akope nti no oma abusuafo nyina hyeden azeman so di free azeman ventures
Chronom Opposite Market or se ono so de ine ya konsem Emma MPP abusuakuo no na afi so owura Dr. John Kuma na abusua Yankopon emfa ne kra ensie yie mame ko SMS ya oberi di ne dia body free achim esem osena nado should put away his sentiments so without court can't it okay ono dia esuna yesu no se enye no ho asem kra ewom so wono susu bi nanso atiasofo nso hu hia pa sa anti LGBT bill na eda parliament proper one human development sexuality the family bill no eno no wo mu nhwe ni ye na nadodan kwakufa de enja na tenka ofa na tenka to baby na one side ye no one sign wasan ya wonwu kura adia enti waso wachia na akua adepa ose owishe no speedy recovery odofo ma yemfansi anom na minchia elder doctor kwako papa oye ni papa aja oye ni pa Nyankopon hira papa owura ya kwako owo kanesen aboabu peace town uwura ni fie ho a enuro bia bi wo ho papa ye nipa massive akope uye nipa pa Nyankopon enhia o ma kwatenten ne kurekura yensa ye wo fie ade ye mu fa na ye kokori kube ni ye tinro ni bi oh papa uye mu ye Nyankopon hira pa ne wo yire mama Esther nso ye nipa enumre michiamo Ahenkan FM so de omutie ni 24/7 tie enumre michiamo pa mama eneda mama ne da so ne emfa kase ni nsie enumre ye producer not Hana Koko ono ne producer ye Didi aka Odogo Dani ono ene de ko Facebook live ene YouTube Mawul nso eboy afi Billyman ye technician on duty ye ko na dwumadi aka aba beto so me din adikwaku anin kusi bu aduma nwumre mene afia ampofo wa